Asha for me mo bibia kwa ba the emergency Ghana TV eso kame ho ne ndo obo adena sese ne nso wasan so de yenkwa afam ye ne da so tenkwama moja edi emu afurusa ne abusua ewiase abrabo ya ye boy senyame ya adom na se wunya oboafo na ososo mu nkakra ewa adwuma fam anase sika fam a na wa mo wani asopa ye ene ye maami bi ewa yanim ha sei na nasem a wode etudwa ene se one ne kunu abresi dan na ahyase na nsa no mba besi dan enyama anase adwuma ewo dan ne ho eye nsuko ne aduane noa omo mbe ye adwuma na aduane ombedi ni nyina maami efato ne ho so a kyerese enoa ne se won ye aduane mo no konsuo mo bibia wo hu bia maami di ne ho hyemu eboa ye emomu pagya dan ni si honum na mu pagya si honum na eye ni kunu de ma semesi nani so a ejapade no mo ye no opese oba na onu be so oja anase onu won enra ye wo oba no ode oba no echefa be ma no na onu no awo bre ho no wayi ne totwene abusua ye maami se ne ekoso no ne anamo na ne kunu no etu no na ni nyi ho ne bonyo so enu nti ye moa no ne nke bi efama no ye nkọ ne nkonkoti ensema ode etu dwa na afie ba na wadwe nkyira wo na de ato comment section ho no edi ama mesra wa so be like video na afie wa share no wa subscribe edi ama me ye nkọ ne nkonko hwe video no mra sisi a ewura wo te manim akwa aba ya eja ho te sei ya me adom na wo so e enso me ho ye ya de me ase ye froze mewura me de anti aba pacha we infantini pacha me infantini ye fro aba de me din pa de ode aba adazewa we dia wo hinini wunua na apie ha yo ene woti ahimfie wunua apie o teke ha udi pa de aba adazewa pacha adazewa ufri he fanti kru be na afri so fanti kru pa baby amame wo me ye abakrampa abodu nko abakrampa pe abakrampa kru ba mi kru pa ye nkamfoa amasman nkamfoa eho na ufri wala mi firi na ate he emete ekumase ade meche atwuma yabe pacha na dia na do ba ekumase ya yo aye mi kun ye wa akwa na ode mba kumase ha ti ye be ware ufri abakrampa ene do ba atwuma yabe enti aware ene do ba asantema yi okay enti atiefo ene abada azoa ya aware de na free infantimem aba asantemem onne wo yanim hai ene adazoa asem beina ede we free atwuma yabe aba yanim a hyase sebe ya ye bete wasem na siye ede ene do na mame yo we de medin pa na amude bohum pa obiare tim ne tese ants aba ana obiare de ne me wo atwuma yabe okay ne atwuma boko ho na medin kan atanya ya boy start ya boy hebra mi kun ya wa akwa bawal mi firi mi kuru ma abakrampa de me ba atwuma yabe e betena ho se awalefo ba e betena ho na asetene mu na ye de na pa ntemeka che mi kun de ma atena mu kuru me se ne ama betena ha na asetene ya de ne de mintum mentena kuma ase ha nto ma yansa enko mi kuru be ma ne se debi oba so ho so na yantra hana yamo hebra ono so yamfantini sa ono so fi ekuro bi ho ono oto meme so abakrampa no so ho de asamase ho na ya akwa na ofi enti ba ma na ka kira me de oba nya abetre na ablabo no bakoye ampa yetna ho ahokyere olaba walem so asam yefi ode oyem ho ade prako no sa na odem elbekumase a ti ya wen ba first born oya bema kakra na meka kire mekun de ablabo na ya bal ye ntumi ntina obi fie de bia enkese ewiye nti si ye tekwe o me ndi dama yemfa dama nto ho mekuni otamase nti ja okọ edwuma baako ata amende nokure ni na me de menye edwuma oye mesi nti so nye edwuma mesi edwuma aloba menye edwuma wo so basen kasa ho nsuo na me de mekunachi kakra na wo ko nsuo no no so ye ni mesi edwuma okay nti aja onya kakra na ode aba oba maka ne de ma adwene wo so nti je wayi tuo wo so wonya bia
na wo so de aka ho kaka nkra osie sika kaka kakra me ye wo nya ba otoso miensa na chese yenya kakra obo mama ne se na sa de a wenya kakra to obo ne nemu na wakape tu msibia nemu na ja ya abonya sesen wo so ampa be me de no kra odioye ekoyi pay wakape bayan ebo de ba na si be oba mesika enu nso nti dameda wo so bo kakra ampa awasa mete be ma na asa mo so mo kakra mo de to be ma ne de no so na okokoto asasen na afede oto asase wie ye okoto ne we okoto no atwema ya bi ho asese yes moteno okay nto okoto so asase na mokoto ne ewo no anwea kwa so enwo kora nti sam dameda oba mokwa ko ho asase fo no na maka mo ho sika kakra so mbatema ase a ma mo sika kakra na me kotwa anwea ni bi aboa no na wo inye edwuma biale emi mekwa na wo so kwo akwaso ahwea na wo de egu asase no so nti wafa eye no kura mekuko ho asase fo no emo musika na okosumpa ahwea no gu ho a abasa anwea ka akasepa na wo men ebehwie anwea gu plot so na oba besia me bo otoso miansan wo hyemechi na me de soa na wo de soa anwea ni free baby a yetu anwea no e de akọ plot no so nti mo soa na menua otoso mechiri be num ono suru bosua adwuma wo kumasia na lo sister na de man kwa baby ala na sen wonkwa na wo kokoso ahwente na de mabommadina na mekejaw akwakoso wofa yakwa menua no betwadua wo de besi anwen no finfin sister anwen de ye bo baby am de dua esi e wo na ye bo so a edu ansana ya kofi ona mele oba hyemechi nti mo so adu mendu baby a menua no odi dua na esi ma ka che menua akosi mabre wa wi mele akola akam mabre ola sister mi weni aka akra na yedu baby adua yi ewe nti mi weni na wofa ya so a edu ho na yakọ adechia na yaba ewe nya hwe ni nyina gu plot no so obade mikun oditwa plot asasen oditwa blog asasen no so nti saata man na cement bag ye ton 30 cedis okay nti mikun yi 200 cedis ma amde obaje na kwato cement 5 bars na jensesa fabla na nsesa na obakan ono na idibe yitwap mani meso mewura mate nti okọ no kura adwuma na metena hodin na mesa na sa 30 cedis da sa na me de 1 million ka ho a ye benya 10 bars nti na mamfa 1 million ni me 1 million nka mewura ne di 2 million ho na mkwato 10 bars na mamungu ho no badoso de 3 million ko ba cement shop ekotoy agi egu ho agi receipt e ba moduru fie mo bo mewura amane mewura se adan na waso ntakasa kora na me kwal maka kire ode kokoto 10 bars na me say papa me lo kwal musu me 1 million da nti me ya aka ho ama cement na adoso nti wo na wo kagira ho a na blog ye twa no dodo ono ne bufu na me say so bufu sa 50 cedis na aka echirin na wo de bayi me twapuma na ekodu tama wa wo hwa wo twapuma na no bedie sa ta me so na me am start bodwa nketenkete a me ye nti wo de for ho no pahye say me a me twapuma ni enkodu tama wo 50 cedis e basa man to ko bia emma na me de kasa nti osola na okọ afede hɔ no na mhu sɛ mikunu was okɔ adwuma to so a week Sunday week na mikunu betene fam me so mehu dɛ mikunu wo fin osa oba mekɔhwɛ adwuma bi wɔ ahama aba meso eja na matena se na okɔ sa na hɔ na mikunu start e masam nti okɔ a ɔne ma na pa bɛ sisina wo afifin ɔne ma bɛ 10 okra wo hwim fi anopa chisa anadwo be 9 10 abakade no lanka se wa aflam fon so ohima mese papa na wo mese mo fie sia mkwan na meba mkwan na afi na meba eja okuna obaya ma adwene me fa na me so me sia mkunu kwan na me nyina abefi me nyina befi a eja na eja wolofo ye tete ho kakan na edu tu edu twa blog ni nyina ye wieye nsuko edin eyamia nti obada yenya blogger yepe a yedi bepaja adan oka kachere na adan fofo na makwekotu fanish na adan fofo ko boa no omo mutui te obada na ochena yebekwekogu concrete no nti start na ko nsuo yeden esi ho saata me ameke na meba otaso mi ansa na oyoba na ohyemechi
nti madam fu bi sabi we film kakra also sister no so ka yedwuma ho amankure manka han ankure mankure yo sisi wakwa baba fa na focus na konsunu gum wafa samkwa na mokwa ankure tenten pa mo di 1.5 mokwa mane yama na mabre bebi amaka ka sansunu pa befi e de baba plot so de emuche tesa mechira ho ne mutwe papa te mokwa ba akona na mabre na wo se meja na mkofi ade kya asen abato so isa concrete ndi edi nsuo nti menya nsuo beblebe nsisi wa menya obi asomo nkajam na be ma no so ne nka de mama mfa obi no nka ka ho na mewia metua na ka de nti makọ ankra atenten be phone nyina sisi ho ansana mekuka nsuo na nya ne de botum aso concrete nugu kogu concrete ne yakwa mia na me yebodwobodwa motomo bibia te me kwa oyisika kakra ma me a meso obeso emu ohoma samu mafo yi na ma nu aduane obi wo ho a onpia mutu obi wo ho a onpia benku nti wo fa meye benku aye mutu aye abete aduane miensa na mdeko sanse boys na woka dem kunu wo nyi ne sike nti wo se wo mudidi momo ahom ka wo ho na mdeko na mso meda akwaboa omo so aye adwuma kama egu concrete start omoto fola bun oto fola bun wi ada fofo no bo no mo to fola bun nyina ewie afede akasa ya ba fele sa ata man de no abai when wa start say me wo say me de no ko school nti na me de na akwato school nti na akwala bia enkam ho bi akwala mi ensani na ko school nti yakwa ono o the pick o do ba na me so me de Sophie na me de sa na me de gu fola bun amona no mu nsa mo ya fele no okay ya fele eba fele oba na obira me se omura wa ba abire masa mamuso mummo bi na wo so sabi na muso ma dem pick no na muso me ebo oba abesia na wa bo pick ni bi ma mo bo pick pa na me kun wasa sa ya bira ohwa na tam ko be tu also nkola na ya apon ti yenkofi na ya apon na yekofi sa na di fola buni feeling ni na ye wieye ye feeling wie no wo se ye pagya adan so blogging a short to wa say yesan etwa foforo osan akohunu asase foforo no ma e ma be se no we ye fu ho to ko hu no mo ho sika kaka na eja mampan fo kwa no huni age se wen wi akra na we bo hu amo mo sika ala ma yaka mo sika ma asen akabo ibiegu anti aya start na so a monsieur start so a e ho ne de no kure ni ofa ba defu mienu ama mo de hwibalo ekepia we you 2 days we you 2 days ekepia na wa from alampo ba pia hwibalo won so ya bepo omo de bo fla ko proteins na wo de boguan na me ko ba tu anatre ya me ko hwe me de na ba nti omo ko tu obi a ankwa bi na mera ma start say masoa musoa ya manso ahwen edroso na no de o start say e butwa blog ni bi o diskama na msam koto cement ni bi edugu ho na e butwa ye hu nsuko hu adwane no eyamia obaya mesi he yai enti blog no we no aba start say e boto oyemesin na so we de madam fofo no e say obi aye bi di internet no de me no mienu ana ye be den ye beto mse papa matiase ntokwa no onu di nkan kwa na wakwadon mota no esiwo na mso ba ma abobo mo ho na mso mko to mko na bia wa don mota no wa park blog no o de esisi edan ho to follow bo no so nti samiti mota no mana no odugu su wia na me yi blog no na me de ama no fi say akola bia nkam ho a oba ha ma adwene nkola no nyina start school nti me yi mana sa ya to sa 2 bus no ba ya na wa ma half no ba ya o ye wia o se ya nkola no ba ponti yanko of where the side peja dano enyina ba soro 2 rooms the dining in aye my friend said 3 rooms kitchen hall na dan nkuma mienu wo na toilet bath mienu ti epeja ni na ba soro a na baby edurantel baby su nduru lentil na mi ken de na ma asam ne de ha afide me kunu wetin kensin ankasa no oguso ala chese mehu sa saade noriye meka kura afide meka kura afina oriye na mo otumi kedi ho 3 days otumi kedi ho 1 week na waba
okwa ya oba na sama kadia me hu na maka ndie na no wa yi hu akoma wa hwe wo mo school we ne buofu we jasa ya mani nyina egumso one ma msika man kwala no fa nko school mate na ndie me hu a me yedin me so me hu a me kan wo me tiri me hu a me yedin na mo wa de wo pa bia wa ye afi me hwe na me so me hu a me ntumi enhya me ho so na wasam so me yeno ekoso na wa komete ano wafa ano nkogu mampon okafo oba na wa mampon ndie ayiro suwa ma afede nsam okachira me ne de oba wo hufi wo kankan wo me de wo yeden wo ye oba wo hwan de no me de no enti onam ma so me da ahmato ko bonu dua obo kunu dua na sa me hufi dia fina na wo bafa wo mfa oba ya na hoto enkam hoda fa fina ma so me de kan sa akire no sima bonu dua nti obokọ konfo na wakadane kwai same de me fa ho okọ konfo no ebisa na ni ma asema so oba no oyo hufuma obo dua na hona wadane nti bibie ni ma wofa obaye wo nti kofie ade chinya wasen afa na danfo edi na chi konfo no so bi de bi konfo na ankasa dua ni benyan no ko a wakasa me ma dan de ni tirimntena no obasen akobiem osan akware onye na danfo no ana konfo no bebisa ne sei na wo ne da wo ba ha ndura wo ba ha na da na naso wo ba ha o say me ira abomdua da me bi atwam na ndura wo ba no wanka na wo de she ho na danfo no be nde ma mitumi kasa o te papa kasa o say ma oboa asam menu we madanfo pa so echenua ba wakafo oba bi e wo mampon nsuta asante mampon nsuta nse ho no akonya girl foforo ene ma ne be ka se wo hu fi ho kankan sabre na wo sei na me na wo me na makampa na me na wo fo ba na ba kwa efirimenti na satam no satam ene wo so hu efi ho kankan nti onye oba no be bia wakafo oba no oba yeso be me ho nyina wo finfanti kurum na be me ya awalo no na odina bekumase o chie ni bibi se ebusuafo no bote be ma no efiri oba no ho nti be bia wakafo oba no so oba no nyim ho be bia la okoso a oma o chie bi ni bibi kaye na ebusuafo lo twe na efi oba ye ho na oba no yese onya oba no chiridie ona ma okakan ya menui anti asia okoto na yere ho nti ama ne yere so ode kaka asama onye se yaka ma ode ya baha ablante sa na ote dia na onu dua no sa wo yira abodua na sa sel wo da so ko ba no dua dua no melo konfo no me de bobo nti konfo no ka chense ofre ne fun so a na abosom enyini ndi kai ofo kala na abosom no enyini ndi kai onyim no sen ne sky na abosom no omo nyini ndi konfo na ba ma konfo na ba abakade konfo na ba mam wafa enti onam damma afede na mukun wesuro saata mi amekese na mebepan so ko SS wa asante mampon wo ma school enti oba na san konfo yi abonu dua wakwan so obeye den wa ko school mu akohwe ne be yi wesuro enti bibi ni a na afede oba kwai na mafra mabra ba ko wa hoye carpenter na mafra no mabra say na akola no hwe school no na wakwanta ase ka jam ho na yankwahwe no na yakọ sa wensi hoda tama akola osuro akola nduwe school enso akola no chusu school fofo no ala akola na ya de pa na waye nani GSM say akola no chusu school wo broni bia so sa asante mampon kwa so chusu ni die mama no we chusu na busuam amma na papa enti na nani gya akola na ba sa asem ni si ni die na osuro say obafa kwana so nti wanfa so dra na akola ndue school wafa efa ni nyina nkogu na mekunu ko banante ni mu na meku maso edi firimu nti wase yemfa nyimpa dodo enyeyi ti kekura maso na yede yie no eto ho ti meku ya baaye no so edwuma bi company edwuma bi oso obaka akaye ewo ya ye kurum as twufo plaso asana plaso okay bia udu fesu a botuma wan kafa ka o kepe udu fesu botuma esi ho afaka mom kwa da hokọ asana plaso nti ho na olukọ akaye edwuma mesimi wuro mate
ame nkwamla me kun start adwuma foforo no okwa 2 weeks na waba na wabahwe hen na okọ 1 month na waba na wabahwe hen na okọ afede oma 1 month oma me frɛ na maame maba adwuma munye adwuma na ya style mesmate papa 2 months na oma ye na ma frɛ no ukoi 1 pa ukwa nka 2 weeks na wabahwe 1 month na wabahwe na afede 2 months ebi ya bem 3 months na me kun maye and the 3 months do ko 4 months ni na waba oba ya me hwe ne ko ye onam saade na oye ne so nti na me ni di nechi me kun edi chipa afede me hwe ne ko ye nyamole ye me se debi me kun wasa ka foforo kai anti matrai no nti me ye ya nya oba no noma e woni fun so na me frɛ oba no wa wo frɛ oba na me frɛ oba no wunya ne no ma wo kuru fun so na me de frɛ oba no me frɛ oba no ka kyerɛ me sɛ me kun na danfo no ɔye no kɔ ye ni yiri bi a we kan ya no ho no nuan no na me se na adan na me kun na danfo no yire no ma amba me kun no fun so na wo mum na le ba pa chiri mu no ma ba kun fun so wan kan na kura me gya me yamfa ntin pra na ada ho no so me da ho ho me fra pra na ma fra kuma santo me da ma wo ho e ho na wa start ho po na me credit kura sha na kwen me credit asa no asan from back ono asan from back madam na me say sa wo se yam hwe enyim kunu enti yam hwe enyim kunu a eye den na wo nama ba me kunu fun so enti yam hwe enyim kunu a wo de kwe se me nya wo nama me se pla no wo da ho me so me wo kuma ase we de maka no kure na me se kan se me gina so me tie wu me credit asan so wa na ofra me tam ka cha ofra mama kana maka ewie nta me credit asan maka ewie we de fa cha me na edin na ukunu ba na o se onyi yire den na ofa o me te ase ma no na me se wo hwa papa ye ogino ho ye a o se onyi yire ma wo so wagina edima wagina edin na atena wo ho nti wo na ekipun mama me mete ha me kun wakasha wa 6 months sika de sen here kram tisa bibia me frɛ no fon so na me ne no ko you say adazo ai wa na uyi gen ne number yo na wa wo ne kasa yo e ma o credit ne sign ye no from back enti wo adazo a e de ma ne se prado mu nyina na moda ho e na wo nso wo kumase nsuo nso wo ha enti wo de beka ho na me de aman adazo ato aso enti no ho poi o kan no kre se me kunu ya na mpana enti o me mfa ncha na obatwe ne ho efiri no ho watwe no ho afiri no ho san mesemate na me de me tu ma adwin no wa fro be ma no na wa bona amane ada na wo hamsa na me se den asam wo ba me no akasa ada na wo hamsa oba bia maka kofo no na wo twu mu tan wo pam 20 gumu phone echi wo 20 gumu phone so wo pam ho 20 ogumu phone echi na me se yo mate na no kwaso sama pam ho akwaso na fa so makwaso ma pam ho ana ne de me ni ya okwahye ho on de kal 4 months da ko mo hwa afede na me frɛ ne biem me odo ni me ono a pia na wa frɛ he enkora na ho te sɛ me so nyame adum te ho ye week na wa send ne 30 cedis drop money enkola 3 na ko school sa mienu kwa aban ba ko katwa no kwa private katwa no kwa 8 cedis sa tam no mpanyimfo mienu so kwa 10 cedis na wa send him 30 cedis a week drop money wom enkola school wom na wa send 30 cedis na we yineni na onye oba ne te ho enti anam saa so yankopon so we oba wonya akwadwura edwuma bia muni ha oba muni ho edwuma bia ho no kre edwuma oba wo ho wo awalmom wonya awalmom edwuma bia muni ha se se edwuma we de me de mempeye me de fatame me de de bi edwuma bia wonsabo soma ubanya wakakra wa ato aduane di enya bi wo yela wo da ato aduane wo da ko hospital no kwa de yero ho na ye nti me mete han edwuma bia se eye tv so na nka mo hwam bebi ye wa atwema ya bi site ho a anka nimpa ba fle nka maso krabo edwuma bia na oye na me ye nti mesanso ye ntawoda kono wo flam la papa mesi woni amere chia maka maba yo msupia meko me fere sa wo dan ho efufa ma medo me we chia maka wow nti edwuma bia me ne ha wo ho nti be ma no wa fa me se edwuma bia me twimi ye me bia me wa mkakra wanti o yi nani a obeyi nani amam kora
ne de okahye wa afide ohye wa 4 months nde opia 30 cities ne wasene opia week on sene bi na ohye ho afide da ko mo ho ankohwa na me sa papa ya betene ye fie ni light ye be charge ye fun ache se de ko bi fie enti maba ma panyini we kanya wakoto light ahmaka sene bi enti sene sika kakra na ya fa ntwe yanka di meter na ya fa ala me na nde me mo light mama twa light mama ka mo ben light adem de ti se 10 years ago na mo light adem mate enti na me so menyenyenye emoa empanchi enwan nti meso mamunton odwan baako na mamu ya fa nka gi meter na yentwe light nti meton odwan baako ka gi meter na mukafala city na obotwe nti ya ma na amane se ya twe light wo fie ho ono ada ko hwa ko oleba ne bag bu nechi oleba oba ya odu fie ho na we pagya ne ti na wahwe ha na wahwe light wo fie ho na wahwe ha obi aso en mesa no fie no we wule dem eke bie ne gate no we ko wulum afede obi say na light ne yesi de twen na no ansa light ne ya betwe me fra wo bo wa mane wo se win card betwe light ye be de light ma ti say 10 years ago nti 10 years ago a me so me mama nkola ye nhye sum abibia se ya mane yeye nti ya twen wafa ani de wafa nkogwe one na hwa ye ke ye ma me ne yi tam so ye ke ye yi ba ye afede hon an ye ne debiem amami kuna anko afede wo se oye adwuma nkaka wo ya ha Kumasi ha Kumasi ande tisa manyi mi kuna 2 weeks mi kunu ntumi ntena 2 weeks abla onye oba nkwa kata so oba famachi nso ntokwane fi den ho ntokwane fi masami ho mi kunu nyim twapum ne a me yene nkontokwa ho mi kunu ama misika ma se nkwala agiko school a me yene nkontokwa ho se ade ntina wo so la wo ma nkwala sika ntimi nyim kunu bokon jejeje da bi mi so oba ya masade da be manyi bia awoso muso mma nkwala ne bi mo modoko powerful enti saade ne de menyim kun nyi hu ntokwa baaba hu sa menyim kun ntokwa eya masa mempes sasa sunsun ewo mo ne mpese mi kun ba fo ba bia yedan aka me ho ofa so a one mfa se odi sie mi oye ni pray odi sie mi kra san ka mi hu odi sie mi kra nka mi hu oba ye ne pray am wo hu se oba o ma so oba gina wo nchen ba fla na mpona ewo wa wanim mama nim no ne mpre kasa ewo fon so owia na wo ti asem onye ba kan owia na wo bisa na o se na medwumanyin bia na ba fantan okro family edwumanyin ben na nka edwumanyin kra no buru mfu edwuma wura no kra nka no buru mfu sa mi abatan wo fa no fon so nka no buru mfu wo fa oni mfu nkogu edanu eduru lens ya betena hoyi afi ne mmoso edanu mmoso ya botu rooms be ntuma amane nyina so ya bobo so no so no iska de bobo da bia so nti bia ya to so wo tu den se yentu nti menu ya na ameso ya carpenter me ne bepanyin ko shop ekototo na doa ne ada wo de boda so bia ebegu ho na me fle menu ya na se da baby a metin wo tum den nti sama amana wa moboda no so amama ibotume enmi nkola no egu abantin na menu no sham da se obaba ta me duru no so wa ampa ho na menu no baaye to oba na oboboda no so wode nu egu so wieye wode enchance egu so na me film me kun menu no mo awio na mo bako be ye hoden man kan che se me de miniske bia wo ho na me asa menu yi so wayere me ntumi so nkasa menu yanti wa foka efi bebi o wa foka 2 ansa na wedu bebi ahye ye wo na me hwe ne se wa foka 2 aba me san so afoka okwa na yelo kro ode na obaka akira no o se me ka che wasa meni bi nti wa de obaye ho de na me yiska na me de ma menu me de ma menu no po menu no se o nje na me se de bi bla me ntumi hwe okwa se ko ozo kwa ankola wo fi nti je na me de ma no okoi ebo dan so 2 municipal wofa 2 municipal ya boso na ye woman wa loko baako se si ami wor kese wa loko baako de skia tum se kraw na waka 4 ba e wa asin fesu onya asin fesu ko on pesa mi mahu oba kirem property ami makọ wonti on kire property na me wa asin fesu na me wendo na me wa ha on ka no kore waka shawa 3 years ni waka otumi ka shawa 1 year no mada
money chop money da enkola ske enkola 2 sesi a 2 na omko school okwa omokwa anape bia 30 cedis ansa na enumle de ombedi mi kun week nyina na wasene 100 cedis ono kura che sankola no twefun na wa fransa da Lisa enkola ske na wo so ske we ame de minyi bi ofa ame de minyi bi amaka dai say all sene sika se chop money dey bi ono sene enkola no pomo de no po che se enkola no twefun ana me twefun mo nyem ko e wo fun so enti se ya no ofri kumase ha atwema ya be ho no ose wo wasimfo so wo hino no enfie sei ni ofri ha ne de okọ first one okọ se 1 year ansa no oba oba yen na mesi oba na wenyan sesi a ma na mabre ono asi 20 no kura me tam no kura me paminduri ta mabre nti wo de onye oba na onye ntena na wo mo bra mo fa na asam mam su bi me se na yele na me no nhwa na ma me yin ya asam bia e no ne de wo fa na wo adwuna akwato wo yi na wo mapa cha omam na wo adwuna akwato na wo mapa cha omam na okọ ba akọ na papa na ka che na se wo adin obi eje aka che bebi na ada abochima mpo na wo de anka baka se wo abochiri enkran na wo re adwuma enkran ofi nkran bakuma se etwa 60 sai anka akompe 1 month 2 month mama hwa me yele na mo hwe fie kakra na mesanko wutumi ka hye bebia tama wa wo pe na wa bodi na wa ba wo ba so a wo se obi nkapa chama wo pa wo yira wa akọ wo yire nim na kapa wo yire chaw obi eni ho abaka kapa che ama wo na wa akafa wo yire enti we ya okọ ya o ma bi onu so akodi sei sesi ade ofa okahye ho okọ okahye ho ni oba no yen tam fensa 3 years ni first one okọ 1 year na oba obedi me ha 4 months kule ni papa na osan akọye okọ anu we kedi be 3 months ho na waba we bedi be 1 month na okọ saa na sesi ade asani si yo okọye de na fensa okọ 2 months no de ato anim sese wo ware kura kan ho ana wo pen yo wa tumi kan nanum enfensi menim bye ne brede wu ye bedi bro yen mu ena ne brede panyin firim ena yakọ yekurum ti ya kwan ya bakwan oso ni sika satam so ne wa be ye adwuma be sabro sen e wo hyan ye fie yetim enim yenyi fie na ehwe opposite ti we be sabro san na mes na wo yin sika na adwuma wo ye yina on sika den na wo de ye mi adwuma wo ye wi sika no wa amambi ena nkola ikura wo so be ma bi mam da akwato tantale ama wo nkora enkola ikura wa amfa sika na ama na ma akwato tantale ama mo nti na adwuma abo san ato so a wa ye a plastra se a plastra asan ato so wo sika bebrebe den na wo de ye wo ma mo sika bi me ni sika am de mo le fa ka ya wo bra ne no pe acha sa mi a ba be se mi yi mi sika e fa man mo fa ka ye bra ne na me se mi nya usika no nya wompana na wosan na man nti kwa wompana na wona ka jibi na fa ka ye weyi nti wankasa mo na afere otwa na eyi na ka 2 weeks na yakọ ye oseme yekọ na me se kwa wo kwanya ya kurom na wuko ba no ho na wuwi a aka be 3 days me yi na edun wakọ empona no wakọ infanta ka ye nti mi nti o manko na nesre pass bi odugo na me fa sel pass sa me nti ma fa nko enti ano no na onye malako ho se mi friend ebusu afosa me mesisi so mane meyie no ana na sister be ye ne de na wala yi yo tamu ndu se ye be ye na wotwe bi de batana ha na wotwe bi ansa na aba me ya ye de kwa wa enti ma wo yele kan tenase wusu mi wusu wunyi sika wo baso a eye sika samana na be enti dan na ho ho be na wotwe mpodura na nka waba oseda na wofa na lot wo ko ne mama akwahoma me na mase anu ama na mwedi na no ka che je won pabo na kwa bebi awoko na me de na pabo ma no okoy ma ye hwe bebi auntie se ye ya ye ka sei o wo manim ha aba die pa ne hawo e wo waware ebu nti amo ka no pekere me mate ni nyina maka ni nyina fuwa no ba akopen fi ayetim ifi na na me ka de yensi mpo nwie yi oba ne se okafo oba no na amaton ochina amaton na amaton ochina amaton na me obeton fie no na me se na fie na yeton ya katena he o se obeton fie na yasen akon hekurum na me se denti hekurum ahyese na ye fa nya bla oba ahyese na me oba be sempo mo nsa me ho re kire me ntumi ntena kuma ase ntimi ye hekurum ne nkata ye ko wo kacha me se me ntintim metintim manne menye bebi a medime tutu a
menti asem ma ton fie na kɔ menti asem ma ton fie ɔsɛ atena hɔ mɔtɔn na abra wala mpo waton on ton opese oton enti opese de ne enyama wo se si a me pese ona wala na la odama akɔba akɔle nko kegya me ama ebusuafo ne se ɔno na ebusua ne me ebusua se yɛtena yan me tenten kwan abam 25 years ni ya 26 years ni ya ma fie e maka asam da na palakɔpɛ ba ka asam se wo gbogbo awale ya ɔmo nti ase nti titiri hɔ no na ebusua panyin ampenema awale na ya engu na ɔmo hwɛ na ɔmo san se se yansa amla na yansa baaye ya baaye afede ifie no wofa mete ho amete ho na mo hu nse me kunmi ni wo fie onkasa mo ho na mo hu nse wafa ne shirt egu no kon ho na oda afa dan na chi kwansi mo hu ansa ka atwen ebesi fie nanim ada ya wafa ifie no ho saaba ifie ni nanim na me ba panyin pal ba yam sama na bi se wana na me se oja ho so mo ba na o mu chia ye to o mu chia ne ba ko menim ne ba ko de menim na ba ko no menim ne be bi sam se maami wo fie yi woton na me se papa enye bia me pa wachi o masole abebu fie ababo amane ese mi ton mi fie ose na o mo dam ho na mo ka shaka no na mo to ka no mo ka ka kire da me nyim ne se sawo na me kun di fie ne be ja wo se pobi manu ton de a me fie ne de ma bodu egu so ma flanto afla mi krom pla abodu egu so nti sa wo di anim ne sa wo di anim sa wo moto fie na wo be de kan e be nyam na wo nyam so ama oboto fie no so ato so o say madam nya wo fie ni ntina plot no da me chiri ho na me say plot be na de na chiri ho me wo plot ni na ma ni wula ta ma fra no say sie obaba wo so bibia wo me fra papa no ma no ko no so a o say ya ya de me chiri ho no enti na che say wo kunu e na de agja ja no say o ma mla na wo ma hwe wa wani so na me no so oba beton enti wo hia de en kan pe na me ma fa me de so obeton a on fa ma me hia ma fa me de na dia kan on ton de fi say no nya oba na ye ko so obeton fie no wakọ oba no ho nti wo de on fa ma fa me de me ko on fa ma fa me de ma me na on ton ne de on fa onko me ni asa okay say ye ya ka say wajawa wade na wo waja na wade yo onyama wade ana me ka say yakoye na o ma mpene ma onso waja na bi mesumi nja no ye mpesa mete ano arofo entiante aba mfante mamu de oba sante mamu a mfante fo no yeta fra mo anti eno no ya menti ase ya de ntini e fra mfante fo anti sa because oba asante mamu a fantini bia e ma ne nkanka ni e fra mo anti e di entia ene mfante fo mai munyima no hey Nana Boate, also please, I have some issue with my wife and I'm living outside Ghana. Please, can I get your WhatsApp number so that I call to discuss with you? Oh, my number is public. 0244 211 772. Men frame me whilst I'm on radio. 0244 211 772. Uria after 3 frame. Why? Na ya show so wife dear do edio edin be ma ho so obi ne ni kuru te ni kuru de ompe ma oboa makakra mra ne nsam oniskantia makakra mra ne nsam obehu se okunu pa na so ompe papa bi kai oye muslimini no koye nuanom Muslim station baako o se wallahi oba baako nso be ma oba baako nso be ma o se so benya baako aka ho na ayemienu me se men frefre after program nye now wo benya baako aka ho na che se o se me ba kakra na ma ba kakra me nyamiensa me baha na baha wunya nai no aka alhamdulillah ezi akwai wunya for ne de ne wa filiasi what you say so wunya for ne de alhamdulillah ba ma mi musa wo se oho betumi
can you afford ubetumi eya yede ubetumi enye de wontumi sebe ya mamre ne amane ye kwan so kra no mfantefo akanfo aka mamre enti aware dodo na mmom hwe wo ho meke woni wo yira bre fia musi ya kra ye ntumi mo ni nyina so nwie so ba ware foforo aka ne ho a one ne kasa pata no e ma ne te ne ho ase na afei watumi akọware foforo aka ho se wo ka adwatofo kọ ne de kọto nanim na kyenkere ntia me de mentia se me de men eno no amamra no be ka kire se kọware wonti ase a jano ho na kọware na moment kire se wo mo na mane enye ne hwe na wo de wo pese me se fabia enye ne kwanso de one na brei sesei yenton na yeton wo ton ne me ache me se mempe wo de fam de mame ton wo de na de wo ne wo yere no monkonkofa se oba eba be ye yere very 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 easy. Yeah, becoming a wife is so easy. Oba be ye yere very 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 easy. But sɛ ujinam aso ba warefo no nneoma miensa ne hia. Yeah, maintaining the position as a wife requires 3 things. Nneoma miensa ne hia. Awafo mu hia sɛ menka nkyerɛ mo mom ye hwɛ sɛ maami saa nneoma miensa no otomu bia de edi kan ye nimdeɛ oba wodi nimdeɛ onimu awadeɛ ontumi nware awadeɛ nyina ma no. Yeah, the title wife entone so nche nti so ni nimdia a obre pa wa wade dia toso mienu wo twen patience oba woni wo twen honhom the title wife enane so nche. Yeah, dia toso miensa ahobrase asa sa ne oma miensa we so oba kura the title wife or yere edade so ne nkwa na nyina momi asese maame ya wo yenim ha anti aba se sa ne oma miensen otom wa wonso tifi a wutie asese ho unim de wo wawade ebute sei baako wabotre wo twen honhom a wo wa wade edimu etesei mienu anyanyam bia wo bre ho ase ana wo buo so ukra sa ne oma miensa we ya. I'm telling you have a successful marriage. Yeah, wawade ni gina oni eni sa ne oma yi on mo bre pa on mo bre ayeso obi yi obi adamfo ye de gidie na ni obi de nante se gidie ni mu a asa la enche medimfo nyini bi be kire mo me postu amamrante na omo de atoso edi amamo oya abrantie o ya sebe obi fa no from the scratch nipa ne fa no from the scratch ebi ni ho eye se nipa no na akura wa sebe ofa usennua gidi asemo ameken enti na ema mekan se yi wafa usennua wonkoyem omayem nantiemu one onenam sebe eto de bi kura na ebinum kura nim se eye ninua pa ni twotwomtwo de wono ye bia wa adwuma mu bia no wo ye bi de ma no ebe wi ase no owia no dwane sesi e ka sei krache na wia no wo bo krache ne fom o de adwane wo wia almost 30 billion wo hweska wajejeji a wo de adwane no a almost 30 billion ano kura be kan ne yi say ne brofo say 30 billion 3 million Ghana cedi wo de adwane wo de adwane me boni donko mi a kire mo de mo hwehwe samfo nyine no mame na mo hunu se ne nipa etie wo dwane enamfum gidie ene de nam relation de ye say ye blood related
ntini yɛka ne saa no baadamfo mu ntumi nka blood related ɛyɛ gidie trust related ɛne namfo de nam na awareɛ mu deɛ ɛyɛ saa nneɛma mmiɛnsa ama kai ɔba de akyia mie akra wowɔ hɔ deɛ me bɔ ha den agya kwa mie akre wowɔ hɔ deɛ me sha pa ma me nhyɛ se mfiri so ɛnsɛm bɛ na apɛ sɛ obisa anta aba me da se anta aba di amala me kromnya I say dabi onyo kromni dabi o ɛyɛ bununi ɔno ɔyɛ mfantini awo sisi pepe bia me fia asa me sese ame me kyerɛkyerɛ wo ama wahu awo na bɛkyɛ ma ase sɛ na wo kasa anta aba yɛ kromni no yes me pɛsɛ wo nso te asese anta aba yɛ kromni na da sɛ wo ka bi na bununi wo bɛka fanti a me nso santini me nso bɛka awo just recently I say kasa mi there you can say blood related anamba I want so the chimafu ane fantefo nso yɛn nso yɛ dem connection yɛn nso santefo ɛne mfantefo yɛn nso yɛ wɔ dem connection no I say fantini yɛn nyinaa yɛ wɔ dem connection no fantini kra atala ba omoyo na nso fantini sɛ buru ni kan fantini na santini me nso yɛ ka sɛ nyinaa buru sa asante yɛn nyinaa yɛ bia yɛ digu enti yɛn nyinaa da se ma men chia telefo biem na men chia antikoko ma men chia ne pa kokodokno ma men chia antikoko ba bia o bia men chia ne pa antikoko nso de ɔno de ɔyɛ nkrani ai nkra so bɛkɔ obɛkɔ mɛka nkra da kɔ pa what say ba mfantefo ma ɔho de ɔpɛ adwuma no ɔpɛ wo yes yeah fantini ba wo benya no a ɔpɛ adwuma no muntie de America ni ye memi school to me se de ɔpɛ adwuma no ɔpɛ wo nti so ko hia fantini ba so ɔbɛyɛ adwuma masa wanya go yes ɔba de akyia me ɛyɛ afa me confante ba ko pɛ fantini aba ya ba ko ka ho ma me ɔbɔ na register do hwe ba fantini nko e wale no ana wo ye no ho ade da bi me nko fante me nko ɔbɔ ma ko fante me nko fante no ɔbɛkɔ na mo mo abo ana ho prɛko ye ko ya no wo ye no ho ade prɛko ɛnyɛ sa asɛtia sɛ utra nye ye one ne ba na BBC a so we free mu a one ne bɛda dan ama ade akye me ntwe kakra kra da bia ne ɔbɔ ne mpanyimfo ne nkasa da bi sa me ntwe kakra nza wa hwe ye ne BBC a wo bɛkyerɛ o bɛkyerɛ opo anti papa ukunu no koto plot no omo ye papers no uhu din a wode ye all ye papers okada oba ya wo no kane na ɔde ne baka no ne gire ho na wayɛ na me bisa ne de na adan na nka ɔmfa me din enka ho na ɔmfa anye ɔse David akora ne ya me ba nti ɔde ne ba ne din ya ɔwɔ hɔ ma me a ba ye hwe mu enkora no sebe me ma anko school nti enkora no ye ya me di yi pepa nse enkora no nka na me hwe edi na ɔde ye no na ɔde ɔno nko a ne din na ɔda ye pepa sen enti pepa no sisi a ho pepa no ɔkala ɔbɔton fin ɔnam dan ma me yi pepa sen se me de besie ama no ntum nton fin ɔkafa police fo se o machem ama police fo ba che me ama mo di pepa no firi mo ho e ma no nti pepa sen wono wasisie me kase sisi a so ba na ɔka se oni woni fie bia adie bia o mmerɛ ma hwe ma na ɔno ani fie enti tu na ɔnton fie na de na bɛka me ntwe ma na da nka ono kwa to kran ka me ne bako me ntwe ma na da dai all of protein me sika wom ena all start so retwa blog no ampma me sika wom cement all kwa to dana me sika wom cement me aso na me de ma hoden me de konsuo me de nu adwane e me ye de ko ye wie dan no kra no enua kaka na ibotu mu so no kwa me wie afiri ode me ka ye edwuma for eden a we ka charge ho mame miketi mota e ma no mod ye adwuma ni nyina awie ansa na yenye sika ekotua saa nua kakra na ye de bobotu room so no so ansa na ye boboso ya boboso me nua carpenter me ana me tue ho ka e ho na dua me ana me toye o wie no kwa dan na me ka se opanyi se ne ye wie ye by odam jaka chef so 1 year me ana me de me sika etwa abroad me be panyin ye mesin ama ode kaka ne nyina hyehye mu me ana me de me sika emma stiba na ma ba cheche na de egu mu ye mu de sika to cement egu lentil etwa abroad gugu ho se nka ye de besi so
ɛna ɔbaa ya mɛtɔn ɔbaa yɛ no kora ɔda dwanto ɔblam no kora ɔsan da me ɛma me de me sika 26 million ɛkɔtɔ nnua sɛ ɔde sam yɛ de blog na wɔatwa no toto so wia yɛ de nnua no gu so a ɔhɔ no ɔnyem bɛka abom ne yɛtɔ nchance enimɛnim na nti nnua na metɔ egua no ogu asesie ya menyim no kase nti bɛma no kasa me ma ho ɔde nyim me nuanom kora me nuanom kora de ho adanse sɛ me kum dan mo bɛyɛ ho bia me ma ho ɔden wom nya ma ho ɔden kaka sɛ me kɔ nsuo kaka nya ma ho ɔden kaka sɛ me nu aduana ma me kum kaka de bi ɛyɛ ma ho ɔden a me sika ɛwom me sisi a oba na wo se fie no obeton ti wo chefa no ɔtɔ aka ne de no ho a ɛno so bɛyɛ ndɛ me nti ase ama na da ade nti a wo nti ase ɔtɔ aka ne de ho na me mfa mama no nkɔgɔ hin abla sisi ɔno ɛdan 2 rooms pɛ wa lock baako ɔdɔ ba waka ha dan wɔ asen fo so ɔnya ɔba atim na ɛdan 2 rooms pɛ na ye wɔ mu me ne nkwala 4 ye wɔ mu wasen lock baako na baako pɛ na me ne nkwala no baako kora do bi fie a me mu ka sɛ me nti ase ama no ɔno ntɔne meme de enka ne de ho mes also obeton no de sika aka ma oba no wedim onfo ma family no so kese tone de ne kan wo de no ho so e oh okasa me tone de ne kan me de no awofa menya hoden a me de bato ne de na aka me de no menya hoden sa nti wo susu de panti akunu yesa wo say oba no san oya ema sam na oya o se oya ma sam na ma nka ho hwe eni ti na oya sa aha na ne onso kwa no tume me nka ho hwe wofa oba na sa so ne yi sifse oya adwuma na me kumi na 26 years dwetire aye fe ni dwetire o mo mi bi da me pe adwuma ya pa me se me yon toroko wo koya bi kuro no me nikanika ho na me ka fire buro na maye na me hwia me diskane ko chiaka me ku mom dwetire da oya mesin oya adwuma nya sika nso mom dwetire da akam ya se mama chia me ni aba free o tafo okay ya free yen so da se je so owa de chia me nso ebeba meti de ono nso pese obisa na oma no sese panyini pa wo mfie sai panyin pa no wo eda na ba na me kwa na me ma adwen se 24 ba me kwa na mbisa no se 23 years 23 years panyin na nkwada ne nso nya hint se papa na ye na adwen pese oton ifie no de ne nkwada ne nso ka enkwara no kacha om papa se ade no ma awo ho abawiase na wa abobo dweta amaso wantena so emo omo bla na obeton osi obeton amahia yakọ back ye kurum back na nkwala no akọ amommu ehu ablabom yawo esitie o man kwada na kodo no mahunu sani abrabom yawo etie saa no ka kire nkwada no ka kire nkwala sese saa yawa kwai ukuru no wo mfie sese ya obenya mfie be 48 na sa 49 yeso wo ku 50 mu no na wa nso anta aba nso wo be sei me de me chen 1 year o chen be ma no 1 year okay sa be me wo no kwan ben no fa so a wo de hunu wo mfantema mu ho am nasere o be sere yo emelanka sade na me wo papa kuma nchen wo asenufusu enti enwo sam fante for the Easter bia eye ha fashion kasa na yedi nti we amfanti na Easter du na wo hina mpa boko ukurum nti anam de ma Easter du ni mam ko mukurum ti me ko mukurum na me ko mama me na mama me etwa ahwede ahwede de ko mimi ku nukurum nti hono na okoton ma me koton ahwede okay nti okwayo no a me meka mama me ho na me kunu odu hunu me ohunu me ba we nsi me pe ba okacha mama me say oba na enyena naman manager me ba to you asemba badabi setting the trends that others can only follow. Otek 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otek 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otek 102.9 FM, the pride of Ashanti.
Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asamba Badabio, Okakuna Bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Nao, Okokodoro. Asamba Badabio, Yesu Woha, Yandisa Peter, Oteka Samba Badabi Woha, Wuko Tie, Hefa Piao. Krobia nana yo, asante, asamba badabio, akakuna bete, onua, ori abe, akusie, ati, quantum pon mo, sir, orni, marika, nao, okokodoro. Asamba badabio, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka samba badabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobia nana yo, asante, asamba badabio, akakuna bete, onua, ori abe, akusie, ati, quantum pon mo, sir, orni, marika, nao, okokodoro. Asamba badabio, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka samba badabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobia nana yo, asante, asamba badabio, akakuna bete, onua, ori abe, akusie, ati, quantum pon mo, sir, orni, marika, nao, okokodoro. Asamba badabio, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka samba badabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobia nana yo, asante, asamba badabio, akakuna bete, onua, ori abe, akusie, ati, quantum pon mo, sir, orni, marika, nao, okokodoro. Asamba badabio, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka samba badabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobia nana yo, asante, asamba badabio, akakuna bete, onua, ori abe, akusie, ati, quantum pon mo, sir, orni, marika, nao, okokodoro. Asamba badabio, OTEC Yesu 102.9 Yanbisa Peter, Oteka samba badabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Piao adofo momfa nchaye ehoma ne bo nani kandia ne bo nani saa eya na de esie eno no enti na mehwe kwane a maame efa so de hia ya wakwa eno o kire se ne maame ene koton ahwede enti ahwede a maame koton ye ni mu ena ade kokohia wukuno sabre wo ko ahwede ton ni bi ena ade kohia no odu hunu me ba odu hunu me we ntuma nsi me pe wo me ankasa menim odo to me maame enim o maame enim to maame na se o pe ma no ono odo to me maame enim na maame se na ono blefie na wo bafie na so oba na la baji wa tumi dia ena on so allow je ni tum edio ibi abe fine why oba de achawe akra akra me da se maame chia abiskona Ashanti no tan court da ho omom didi ho nyina omuti ye sesia wa frɛ me ana o se amen media ne de ma abiskona fa dwumadi ni agro kwa maame free baby a me nua di si ye se wakase woton no no wa chiska no so eno so wafa fundament ya said eno so wo mpene wo de wo hwehwa ne se dampon ba ku se die wo mfa ma na wo ne wo ma munnem na me hwehwa no de no ana wo hwehwe wo nkasa ye no se wo de wo ko kuro mu se wo kwa akogya wo ena abusua na mpene na fa to mobile no omusiesie mu ntem mobile ye de na emusa abesei o ye ba na bese mi onam so ba na o wenya na so chese okọ ba no ho a metwapum ni emma
enkole sika emma ono so a ofofon a de obaka che wo fon no so no kra no enye yidie se be ma wo wale wo kasa sa kasa e de kira wo yere nti ni ankasa me hu se be ma no pa no ompami ba ebusua ne pene dia anka no no gina kete se anka obegya me na abusua na ampene na sesi e mobile fine to so mienu a wasan de saade no edi wo no wabo abusua amane ma bo ma me abusua amane na o me sesei ma mo bo ma abusua amane no me papa de o kan say onu de onu ntum ngwa awale eje ngwa awale ma onye yi me ankasa me sinkiti se nka me de be ma nsa baka aka ma na abusuafo ana mpapa se menya abokyere sa na mpapa ka kyere ni sa no ka kyere wo na wa ka kyere ni se wansa amfa wo nko be ma no on the first one what wo na abusua no ampene ono ochi mutumi wie yen ono mafansa bosom ko be na watwemi nani na ochi mutumi o se okọ na waka peni sika na wekagya me okọ ye no so de omai na waka kyere ni se wo hwe na ontumi a fa me nko fa maka o se ono de onka so obegya ma wale ba me se na me hunu wadem me hu se nya de ono obewale me bi Mr. Mekon, motena se motena mo ye bibi se aware for be na se ni. Oh. Me ni ye bibi se aware for ni ma fan se me ni ye bibi be 3 days pepe na ochi metu mu. Enti be se ni. Bo somo ko na watwemi enu ni. Je se ochi we de enche kura o. Debi. Dan no ho ana ma na che wo. O se ma so onyo ba ne ye ko so boton fie nu abla. Me hu echiri. Awe na che no. Ahu. Riche. We de ga krokro we de ga krokro we again one. Awe na che. Dey be to aso na be say ade. Me yam shim se no onyo ba ne ye ko ne de. Se no bebe ogina no so no onyim sa me gina ne nchen. Nza no sama onyo ba ne kan. No onyim sa me gina nchen amemate. Na me se o se ne o sika se de. No ampa papa stra ne ya be say ifi no obetan. Sa de amayi pepa no me de sie. Na okwa obokoda pepa na nti obi sam na me pepa na wo mo me mfa ma no nton fie no okay obi ka se opekora twen pa obeso mi say last one no and the mesum one the mesum say opekora twen pa ko ba utimi ko hwe phones go yi number there oba number there no ware ba ko ka ho ana ide me nti ase adenti na me mpia nkasa ade wo fa me mpia na se wo mpa wo nye wo no ono pe na so mpa be nde so ono pe na me mpia onyame no nkwa wale so pia wale tu onyame no ba na wenya no nkwa wale no nsanka fofoforo enka ho na wo de wuntimi mi na ono so hye ono no wosi so ne ma wa ho ya me ma nti onu ntumi nye mmechiridi no nsanka fo ba afo tambe na obaka fo ba afoforo no ne ba wo na ne ba bodu ti satama me na yeden edru enti meso de nya da ai sane ya wo mpa aware mienu mfantefo nyina te sa na se wo nko na wo mpe mfantefo no ebi mu pe ebi mu so mpe eni obo wo de me kwa afam ko ba bi obo pe no medofo hada so emergency Ghana TV mami sanso Emma wakwa abasa ojebre na ka me ho ne kokko share video no e bai na mesre wo so be like video no afi wa share no wa subscribe e di amame awarefo be ma benyi obo oba aboafo a obesuso ni mu ene bibia mu obesuso ni mu nanso enso nani oba nso benya be ma aboafo ono so be hu ne se sebi oye jimi ototaba na ne ope no no de ye no sei ena abrabo na ye bo na kwakoye we ni onya ya mpeni ope nso nso wa anya na oba atumi aboawo enlemre mu pa ma he ele tumi tu sa na monwe obi okra na ono na wo ye ne kra mfa ne ho ono se ne kapra kra beba mu no gisa wo pa ne che wo bunkotodwe e pa ne che wansa na watu sa na mon na so bi na kumem na se oye na adwen se omu yi modachi nti na se nkola na ye o ma ba ye ntem ne dachi nti kukro be de obeku ne ho e de aboa obi nya ne sa na ompe na ne ope na de ye ni sa ni pakro no atumi afa na chi akwakofo ba foforo ama wo ba be preja pade de amasa wo ba na ono no enu ya na oba onu wambre ho ne kapre ne sempo ampo anko ho na onu na eba be fili ajapade ne dia ne yanua ne sen na ya amen yanua ne sen na amen ne papa ise ne ma mi ken na se ye no kresa se wo onu wa bre
Oni wa bresi dan na se ne wa hun bra wo bra ye na wo de komo kwabrane ne wadidi a ene na won sonson hu bi na hu meme ne won bra na won fa komo kwabrane na o ma me fili ono no na nsenya na oba no ma me ginani e wo bra me ma brenu na me ntina ho no ma werehwo wa wo man sonson so a obeto aduane adi no ato bia ma mo ne sonson eno so gisi e pa wo che wansa na wato aduane ma wa wo ma wasene mu ma gisi obi me pa wo che ana ye mesi nkunya wo ho asa na watume wa hunya ansase wa wo man so beto aduane ma mo madi obe fidiom ana mo hia bidia we provide dia mom asade e wasa wo ye no wo nhwemu nye e na masem e na wo ye na masem senka bibi wo mu a chede bi wo mu a anase ye bo abaso e wo masem mu a nkomo mu di kan na ye bo ma abaso nkoma je certificate ke bi mu abom masters kura wo masem na so esanse emfaso biye ni so ebe wie kire no na wo na wa ba be ye mobo wa bra ba be ye mobo na omu kokokra na ma na omu je omu akire na omu hu omu atantan de na omu fo mu nyehwe na omu no masan de omu ha san ba be to omu so na omu de omu ha esan ba be to omu so ba ambo masan so ba be bre na e papa no se wo hwe dwumedie ya na se otie a o ma ne na mo ne to no mbra fidie ma sei na se ne asem ne te no so mbra me kirekire se ya mpani ampa se na mo a wo to eni dia no mpa dwen sakra bi no onye de on sakra fi ne wo ye no na emmoa ne daahye na wie ye eye mobo no mbra no meka bi papa bi ni yenye de ye hu akwan a be fa so a ye be ma asumdwe aba one na ebusua ntem ahwefo me de mu besi ase update bi aba me de ba down me din e de na akosi adepa aha emergency Ghana TV mesra so be like video no wa share na fe so wa subscribe e de ama me dasene ye be san so e de hye mu wa ha bi makrawa na madawase